say when him out about tuga say na de hye wa wo pa tuga no bia besre no mo ba na onu so yi ba ko e da be kire ni ngonya sofo na onu dituma e de kwasa de no se power de jina na sofo na se bu power ne de Asante ne mo be timi dia ba onu ni tuma wa ni ni nyina yo no na yi bese anso ya yi yi bese ni ye no ro that ye mo ye we but ye no ase ne sai ase ne sai edi ni pa no e ko she na tie nti na tie na akura fa so akwa Dote na samre ya ye no na yi ni fo be so ya kire no ono da hono ono ni himfo be so ya kire tani amano so e na anso no mo so ba ya no Asante na so abaka abaye de so ye bia no so ye can so abaye ndi ubo wuze eya sabe eduru de president Asante na kasa e be yeti akese ya dia so mo ba si ye se o do si aro e ma si ti ala so de fa sa de so be ni o ma bia ye this and towa sabe omo a omo ya de edo olu kumasia olofo e ba Mampong a Poku ko ba bi fufu a ofresu a asma ko ba bi a bi sa na Mampong retro no ene oyuku no wo kumase no onu mo firi chichichichi ena edi aware ama Asante na babi abedi Mampong hima ama Asante Mampong from babi abedi Asante hima ama Asante Mampong hine bida frono se kwa me otu dedi Asante hene edi wo sha onu waye ena the say Nansano aye ho no de ejina ho ma eni badom a sabe on mo ba aye kwa enti ere say Mampong enye fu bebrebe ni nyina no ya omo eba no omo mrada enye fu fifiri abonti enye miam ya anya Asanteman omo fu mrada Asanteman enye fu omo ka omo mo Asante ni kido omo fu mrada so nyina eba enko nana yati eti prayer ya ni baby ni mu se kese ko this is sick again yes eti ni baby ni na ka wa oh if ya akase ehi ma de batuga se na de hye wa wo pa tuga no bia besre no mo ba na onu so yi ba ko e da be kire ni ngonya sofo na onu dituma e de kwasa de no se power de jina na sofo na se bu power ne de Asante ne mo be timi dia ba onu ni tuma wa ni nyina yo no
Asante Mampong. Makwaba eba KB Logistics. Juma ye di pa ne se ye de wona wokofa nneoma free China eba Ghana ha ema wo mo. Che se nneoma kakra bi a obeto no KB Logistics de beba wo fie ba bibiara wo ban mu se ye kuma ase se ye nkran. De ye frɛ no door to door. Ebi se o kra 20 feet ana se 40 feet if China e de aba ye dwumadi ye die ba ko pa no na che se ye ne hwehwehwe mre so. KB Logistics de ye nneoma eba ntem. Ye tumi de bi fa wiem ye de bi so efa ensuo so. Se ye de fa wiem 7 to 10 days. And I feel so say fa insuo so 28 days to 30 days. Na ababe drew pot ama ye yi every honum so e de abrel. Ye wo warehouse kese e wo China Guangzhou a nyoma dodoɔ biara pese wo krade ba no ye beji e de ababe gu ama na afi ye di firi ho ababe drew omami ho e de ama wo asumdue mu a unya haw bia na asem da sese KB Logistics e de ama Ghana adwadifo wona wota akɔ China kɔfa nyoma ba ne se e bia we ni wo first time awokɔ anase empo no ota akɔ no mo nenso ko bia wani ye ontanta KB Logistics say wo frɛ ni yi nkutahudie anasa woni yen kasa ye faw e de wakɔ company na nkasa apartment a ya gi no Guangzhou honom ama dwadifo place of convenience efie no wo nipa dodo a efa ne senti no e first come first serve basis se wo fra ye bebuku room e de ama na afi ya maka aba be fa wo airport na afi se wo pese okodi dwa because of language barrier nti ye wo de obeka ho no beko na China kasa no wono abeka akyerɛkyerɛ mu ama wo se de be ya obeti ase na wankwa ankɔbɔka na asɛm de ba ko bio no sɛ woba AB Logistica ye free no e wo from papa wo de compare omo a wo de bi ba na bo sɛ ye de no wo from especially with your services a yes render aka ho no bo sɛ ye cheap it may show bo ahye wo nkran sɛ KB Logistics fa wo nneɛma fa hɔ na unnu ho da sɛ o pɛɛ ne adi nkɔmɔ a ye numbers anegu tele no so no wobetumi afa na wo ne adi nkɔmɔ KB Logistics ne ewu hia no ɛno ne ɛbɛyɛ ama wo. Poku One TV.